Timi hu bibia wo bia wo hu. De na hu a se mama akosia Serwaa. O me kra na mama onu mu na e chira me na mkopa bi rai. Na me nya hu o ma da. Nya nche sa akọ ni mpo. Na ma da. Ma me ne e ko ye rich wadodo. Na ma me no asa no won kasa. E na wan na se a. Ombre ne ho kra. Say ba me ni ba bi efiri. Na nipa ne fra wi a me gina so. Ne e de koma mpanyin kase bi. Na me se wow. Timi ba ya manim sire me se me nte hwe. So hu bibi dia me hu yi. Timi hu bibi a wo bia wo hu. Hu bibi. Dia na hu a se mama akosia Serwaa. Ko me kra na mama onu mu na e kira me na mkopa bi rai. Na me nya hu ni. Ko ma da. Me nya nte sa akọ ni mpo no. Na ma da. Nada. Ada say town. Maame ne oya spiritual dodo na maame no kasa no won kasa e na wante na se a wo bebu ni se bia obi nkasa ntie bia sei da bi de oye bia no ebre mu kra ne se de asi ato ne nti ne yawa wa fam nti no amanya me direct ne mo ampre ne ho kra ensu ha wo na nyame ahye maame ne den oya nipa sometimes betumi asuo betu but nyame ahoden ahye ne ma eniema eda na akwa mu enti saa de na mma akoso Serwaa ye ne nra no ye nim so oti Germany no oye twadi amponko na ahu Ghana ha na echa nyina asusom emframa ne ahohom ya asase ne nyina de ko edi bibi papa bi na eba ye nyina ye te ha ye bemu wo bani se ya ne aka ne kasa ko ma keka ne pempempempem ma enipa mfa fa kire nkwa ya adwuma ya ka ne se ya se nyame anamu ya adwuma oti ase afa onti ase abompaye obeti ase na eda results bi beba no wo behunu eniema ya order eda na akwa mu e wo side bi bia wani hwade ya ensem ba ya di kan wura bia bi wudu hanse ya wo tiko ene bibia yeyire pampe dem omo nam process ne so na ekọ frama mfa ba bia enya kwa wiki ya message appeal na update na brawo na maame ne yankunimdifo mama akosia Serwaa mama na to mu etu bam wo se nipa ehye datena se edidi wo na ase esua wo ba apaye woni nseso atete abrane atete anintini abusuafo eni mama akosia Serwaa ba bia atem wate me da bia na kan kire wo se de esi adin bia wo de ye mini bi ai sa wo gidie sa ye spiritual sa wo nyini sa ye spiritual sa wo gidi so ono ana ye se wo de ha ho kranka ye shade wo de wo mi hwade hwade na wait kwa kupon Ausiafo ha ya samben me ba so di me ba wate me ba di me ba as I'm Kontonky, let's move on. And say di with the pressure to me so ma men come answer me ba wate me ba be show me do fupa nya abotre kakra bi ma me the update na ebro why na me tie mama me ne mama ne ba panyini ebe kasa bibi wo ho pese wo ka kire yen pa cho me pese me ne ka wie na yekoye nim ti entie ne ni imransa enko bebe na exclusives bebre wa ha yes celebrate mama akosia Serwaa ni kunu that lumba ni 1 year Ne 26 July 2006 exactly 1 year ukunu Charles Kojofosu papa that lumba free mu na free sabre no enwema mu anyemre kra ma onenso so onyankopon ahwe wo so abon ho ban wa amabone bia anka ho kwachekere orure abesi sampempen so yi sa nyame kro na da so ho obekoso abon ho ban achekere orure ahwe wo so na amabone bia anka ho na de wakoma so bia no
ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛyɛ ɛde ama wo wɔ mmerɛ wɔayɛ bi mu ɛnkyɛ koraa nde kyekyerɛ na me Kwakupɔn wo ba medɔ wo paa na saa na abusuafoɔ a aka nyinaa obiara wɔdɔ sononko de ma wo na baabi a wogyina no hɔ na yɛ nyinaa yɛgyina obiara ɛsɔpɔte wo na obiara nyɛ wo mma baabi a wogyina no hɔ a na yɛ nyinaa yɛgyina afei biam so no abusuafoɔ a ɛwɔ paako so ɛkɔ na abusuafoɔ a ɛwɔ paako so ɛne nsuta ne deɛ keka ho nyinaa no mɛsrɛ gyina yɛyɛ abusuafoɔ no anan mu ada mo nyinaa mase fi sɛ ɛberɛ a mode hyɛ firi mu no ne yere akosua Serwaa maanyi ne mu madi n'akyi asɔpɔte no aba bɛsi mpɛmpɛnsuo yi na deɛ ɛka ne sɛ Onyankopɔn nhyira mo ɛda mo nyinaa mo ase na ɛberɛ ɛsɛ mu no Onyankopɔn so bɛyɛ obiara koma so adeɛ ɛde ama no yɛda mo ase paa na deɛ twa toɔ to the team a asɔpɔte maame akosua Serwaa ɛfiri ɛberɛ a ne kunu ɛfiri mu ɔbɛpie wɔ Ghana modi n'akyi ɛberɛ a ne wura ahoɔ mode ɛsereɛ ɛto n'akoma so mo bie new chapter ɛwɔ n'abrabɔ mu yɛbɛkɔ so adam ase sɛ mugu so a ɛdefende no mugu so a ɛkyekyere no mugu so a ɛka n'asɛm bie ama no yɛda mo nyinaa mo ase monkɔ so nka mo ho mmom na yɛnko akupa yɛda mo ase Nyankopɔn nhyira obiara baako eti that lumba ne ba ɛyɛ mama akosua Serwaa ɛba Kwakupɔn no ai ɛna wote ne nka ne nnora in fact wɔkasa ma that lumba 1 year anniversary no kyerɛ sɛ wɔhyɛ mu kena nsɛm baa nyinaa yɛnte ne nka sɛ nimonyamfoɔ bi paa bɛrima nimonyamfoɔ bi nyansafoɔ bi awo Awurade ɛnora wo mmeki wo maame proud a wɔse koraa gu me abusuafoɔ ha ɛnora wonnim deɛ brɛ yi kasa no ɛne deɛ mama mo yɛɛyɛ wɔ Germany deɛ ayɛ a wɔse agu me ama akosua Serwaa eti yɛnya Kwakupɔn wɔ ahoma no so a ɛpɛ sɛ yɛne no edi nkɔmmɔ na afei wate nneɛma baako mmienu bi ne asan so akɔ yɛnim yee bra panyin ne nimonyamfoɔ pakyɛw yɛmo akɔ aba wɔ ha yɛ Kontonky media yo pakyɛw apɔmbɔkɔ deɛ yo nyame adom yɛn nso yɛ ho yɛ paa minim wobaafo yi so a wɔse akyekyere me saa firi ne tiri so kɔsi me n'ase that lumba wu yɛ nyinaa ne yɛnte wo nka pakyɛw nnora ɛdeɛ na wote hɔ kaa wo a dadi 1 year eduruyɛ na wode message yi ɛba abɔntene yeah. Wow, and then come over papa Afghanistan beba. The question. Wow. And in fact, na Ghana for nipa dodoɔ na nipa ɛwɔ ɔman mu ne ama no ne ebi mu abɔtɔ menti ase kwa sɛ ɔba ayi so amete wo kasa no ha awɔse no a ɛnura mete wo kasa no gu mi no gua na egu so a egu me bɛɛmɛ na nyame nhyira ɛnura deɛ woyɛ yɛ wudi nim anigye a wode hyɛ wo maame mu wobɛda Ghana fo a wɔn asɔre adi n'akyi ase nanso deɛ wo so yɛ no ɛnura maame anya wo a wo ɛso mfasoɔ na ama ne te ne kram ɛdɛ papaapa wakyerɛ wiase nyinaa nso sɛ wo maame atetew yie ɔne wo papa dadrumba efiri sɛ ha ɔkasa ho te na animunyam so ɛwɔ ɔkasa ho mepa so
Enura no. Na ma prepare dada say mama bekwa sorry. Na ho na eja ono so 1 year no woko kai ni kunu na ma prepare dada. Ana say ko ye beti na chire nkofo say ye muhu so obi ye bibi na musumu ye bi pa cho na preparation na gu akwam dada na. Oh, that be yeah, do so. Wow. Wow. Ye da nyame ase papa Ghana fo that room ba mama akosi ase wa aba panyini e na order mu nyina ase enra 1 year no nkasa ada maintain na no ne kasa da enso enra obeda amase ne wasa tim e da mu nyina ase me pa cho na unnim wo maame pa enkofo bebre that room ba nsami ba ye me fa anko ba bi du be gina 1 year ya na ya enkofo kire sa ase wo maame emre wompe kasa en womre pacho asemi ba na abubu maame ama na yesa na o maame na nkasa ne su no saa na otie Nti say afadi yang ni yang so oh wow therefore miraho osini maame ni saa na otie woni ne ye bibia osimi dia manyame na nyankopon ahwa ya ama no oh ti se mfie du na nyankopon hwa nye ma na wotwe papa yi erade na nyankopon so se woni ni hwa moda wow Bray, what is any man? No one wants some kakrabi on Casabebre. Wow. Asami and count dodo. Mammy, the on Casa. Only Nina, some more so dear Menya, yaman. Asami ran hoy and shell couldn't be my was seeming move. Wow. Wow. Me pacho wadaroma ensemi ba ye eja Ghana fo bi kura manso manka bi anhyem se bibi besi ama Ghana fo atu anamo sei na se de Ghana fo bi esi kyerɛkyerɛ mama akoso ansem no ebi kyerɛm kura adadrum ba yam se wa anware ne da edurure bi ebi soso yam se one na gya ye osesei ebi si oni nkrata mo nkrata asem bi ani ho pacho ma me bo wa mane ese dadrum ba ne na gya some couple of China. Yeah, send go. It's any beer, any beer. I worry, Yakob said, you could if you know exactly 1 year. See our year be animal. Worries are. wow And I funny been a tell how a bomb Muslim can't in some wow awaligya bia ni ho a we ne ba panyini no wonim sa awaligya bia ni ho wow ye danyame ase pa me pacho that lumba uhwe ni nyumu a kwaku fa woni mi manyi na fosina fosue aha ye hwesa enwum ni mu a ehu ni se that lumba na onfa woni agrokra pacho betumi de that lumba ho adanse ye di ni 1 year yi ne ho adanse ne one wo maame ayonkofa bi a na wo hu na growing up no na e bi e ye wo fe wo maame ne that lumba ho na wankasa so ne that lumba ayonkofa the mate can say anytime we are even over the car and in be able to be a mambo, nearly just a wedding car for wound. No, Kai, the year Omuya program we were Accra International Conference Center, na ye wo Tantra Hill, na brass will say Accra Crepes to local stage.
Ojai stage no eba Tantra Hill ebe fire by ansa na okwa kwetu. Wow. Yeah, nti komfani ndiago nti saa de misua fini ho. Oba misema waran mfani ndiago. Oh. Yay. Na o ma meet you baba na kai daddy memories bebre. O say that lumba tena kai mu mpo no otu akọ program a. Obo mama akoso Serwaa din. Chese o de maame ne yeri bia ntia ma wo kra growing up no sua ese da achi meye me yere te se de me papa eye me maame. Oh. Ankopɔ onye wakoma so ade ma no ye bɔ mpa ye se wo de be kwa akɔwie a bibi bɔne bia ntumi mesi wakwa mu. Ane na chese nei wo da sɔre na wo a wonim wo papa that lumba ene wo maame a na wo wote akira a wo se that me pesa me ware oba na me oyɛ te se de me papa ene me maame yi te akira na wo de wo hwɛ ni nyina na ahwɛ de ene enkɔfo kan a ene na kyerɛ se eduru mre bi no wankasa no wo yam hyew wo te nsɛm ni bia so obi kura betumi akasa that lumba kura na em se na ono maame kura da minim so atete bia wo te ne sa na de toto aya na wo sere pa ho. Wow. Enti wo de wo hu ye nda kyese eye odo kan na mama kosua Serwaa nda dumba edete. Yo. Me enhwa wo ne wo papa ntam ai na ye mpese ye be ha ye be kop side bebre dia and 1 year ya wo ne wo papa da dumba montam no net sei na wo ye wo sei ye de ehu so de wo bonnwom da dumba so enim so odo nipa na wa ankasa na wonim ne sei na wo ne wo ntam so te sei. Oh. Eti wankasa that lumba ewu na 1 year ye kai ni mpacho e de na wo de e kai no wo ba bia de na wo ka kire no se saman wo ho a. So see. Amen. Pacho wadaro ma wa wonim ko a eja wo maame gina ano ene ko a wo maame gina mu. Pacho me ja wa mo akoi. E de asem bai na wo ka e de a kire wo maame na wo wi a waka bi a kire na chitaafo na dofo. Sika akomatoye asem bai na ka wakoma ekun bebrebe a maame akwa afinie ene wo koba se yesi dalumba bi mukra kire se onye ne yere oni ni jaye nsem bebre wo koba saa o papa wu ye kura no maame enhu nanimu o maame wa enhu dalumba no ano one wo papa edido o maame akosua Serwaa no one dalumba do ye wo fa wo gina akire ka se da chi se na mesume ne me yere be ye no pa so wa enhu dalumba nanimu da oda so gina mu ko Pacho de asam ne ka wakoma apese wo ka kire wo maame e wo bread say emu. Yeah, the mechanic said when you open so much chain and me. Trip be out this start here no. You can could be. You say in Kunji and have. Amen. In check, when say in check. Amen. Yeah, tamani na enye you. Nyane se kitchen. You say a pun when you're non quano. Nipa bebre team supporting apart from team individuals at your more time musika supporting. And like I said, the movie most money time at the church and same number Ghana for what you see. I need to know on Tiasia. I must start to be no. I'm a man for a trim ye, I'm a man what it as an asset. They make me a can't think some Amen. Whoa, what time for Musika or Munyan, dear Master Biao. Dark women, young upon which Pia, the Munam.
Wow. Yeah, that's a papa. Wo papa abusuafoɔ so tie, dadum ba abusuafoɔ so tie. Ɔdaro mo so ka bibi kyerɛ wɔn na. Imagine say, if I no, Mammy Akusha Serwaa. Now, my supporting with just a dumb, many person ye be no witness. I don't want to say, and also strong. Some Kuswa, best support it. Mammy Akusha Serwaa. I don't say. Yo. Na ɛgya Calvin ne ne nua Denise ne ma no Siara ne de ɔka ho no ɔmo so ɛgya unua mo bibi wɔ hɔ a bɛka akyerɛ wɔ mo a na ɛbrɛ ti sɛ mu ada obi ani yo Bra kwa ku mpacho ya da ase papa nwumre nyame nhira wate nyame nya okese no onye wakoma so ade nyina mfama ho abusanfo da nyame ase queen ya hye mikiki wow nyame nhira mo pa enye ba bia na mpesa me de bra yi kɔ be mma ni monyamfo pa obu ni ho ti ne ba bia won kasa aye Ghana po ametwe no aboso nti Madaroma, o question bi a wohia no wanya enya ba bia na mpese ode ne kɔ wan yi ai ne pese o ka bibi kyerɛ ne maame na ade kode anti e ka no anti obɛka science ne nkada obɛka nhyira asɛm de kyerɛ ne maame no ne pese yete ase nti misrew yasimi nyala yo nyina o mi sa mun twatwa mu di maame na mi na o mase nyame nhyira mo pa na onye mo kɛseɛ miss me TikTok for me YouTube for say mu so ha mo se kasa na amaye enso se na obi atro good job afia boss good job na precious in say God bless you kwaku na ya da na monte bia na free wa ante na free fo mun kafra enti abusuafo Madaroma wa hu ne fa efe ene ne ya eye enra bibia eye kama de maye maame akosi Serwaa ne nkunimdie ene nanim onyam anyame ahyehye ene ma abie unsa ne ma bia ne abie ne ma bia ne abie sa pepepe nso ne tie bibia babie sa wote ebe ya kan asem a wote ase ne ma ani abie na eniema bi nso atintim niema so yese waye ade na to ho na aka stamp a wode betim so ama yehunu ade ni muduro na tim oya ade na stamp metim so a obi atum be fa de kode ne sign e ma ne be ye ne dia na this time I think say stamp no a wo setim ade ne so no atim ye fast atim ade na mama akoso ya Serwaa ye o Germany ho no a emunya ha o emu odu e kare bibi de di akire so na ye kra yente sa asem wanfiri kwa kupon hoyi ye nim sa mama de obi ani bibi o so de amanyame o sini maami onim no efiri ne nkura bere mbesi sa abre ono obi anya akasa wonya nya asem o se me de amanyame nyame no a ebe ko ama me na nyame nso ayedai akko ama no abusuafo mo amoka da beda munya abotre wate nya abotre ma ho bre kakra bi se de bre yi kan ma ne bre kakra bi na yen hwa de ne yen hwe de nyame beye na we isu nya de me de amanyame na mete woni bia ana mo ntuo nyina hodo ogugu so enti ko akoma to yam mo a mo pe ele no update no na me mfa mamo na me nkɔ mani me nkɔ Afghanistan ne Afghanistan news me ho premier some go Afghanistan ho mu di bra bi atam o me phone yi so ho mu ni obi atam o me phone yi so mu nka makoma ntum yam
ye fa chichire ye no wo mo a na be fa asane o na nipa ade ne ho o bibi ansi a wani so ntewote ni se bibi si ene wani so a chu say te na afi bibi a be fie ene ya gase munya abotre wate munya abotre munya abotre yenim de ye ka why nya abotre ndamase ese ya kama asma mutie pa o na musi tia asem no me hu de me nka nkyere mo me fa update ni me na bra ya me ka se kasa fast na e fa court update ne ja ma me se wa asem nya ma me se wa nkam ti ha abusia fo ma me fa le no e ma wo tiawa na me nkọ manim ko Afghanistan efi ahen ho ne ma mienu no update we wo ho e ma mienu no efi ahen ho me kan nyina abom di abrew fi ahen ho wo so me pacho said the last time me be ka kire wo no say owura to park ne caveat na ne side fo bi na media ne so so mo de akoto bre na no mo ka so mo de akoto de no mo nya mfa nko aha beta kire wo mo edekoi enti wo mo de caveat ne kwa de wo sa wo ye affidavit of interest de enti a wo de caveat ne ba ya wo so wa asem ka no eno no na wo de ko aha so me caveat ne se ma betiam o watiam a de na awoka enti wa betiam be ka kire yen ti eno ne efre na affidavit of interest de enti a betiam no pacho eno no na me no mienu nyina ehwe animu court no makwan ebre bi si wo na fo ansia sometimes etimi bro so de nipa nti eja edurumre bi ani nyina agina aha court no a decision a beteki enti owura to park de twete anyina ne say wa file na affidavit of interest no e de court a o kire de enti a ode ntiamu ne baaye a ye caveat no me pacho ni nkyeremu no wa pa mepebre na eno no ya hweda abeye ho program de amamo na ansa na no de ekowia ne se oya busuapanyini aha na busuapanyin so a wo ye no wo kirem so ono nkwa na otumi so otumi yidi adeni obi a wodi ade na wa unim se ma me brempoma emra mama akoso Serwaa file eye ele no odidi ka ho aha nti ewura to park a refer niam awom a wo kire se mama brempoma no onye di adeni omo nyina di adeni ono no owura to park kirem on na ye di adeni on na timi yidi adeni aha enti wakọ pe na affidavit of interest no wakọ as abusuapanyini aha ho no eno no na court nsemu no esanse ele no wo ho na enkofo so di caveat beto so na afọ mo de affidavit of interest aba na obi kura caveat de ebotugu ye no bi di kan be catch the last time me say yen sister Priscilla enso en na lawyer for edi koto court nanim so opeso obeye applicant opeso no so beka ho enti opeso obeka ho no eno so wo de kwa e wo se wo file affidavit in support as an applicant de enti a so pese yanyo nka ho no wonsam a wo wo se enti agina so je wo ka ho no wo kirekirem edi court ho aha enti ono so a kirekire ni nsemu kama de akoda court no de enti a ono so esresa court no enyini ntum anaso onyini nka ho na omra meka ho na emra omo file saa enkrata mienu eda no a wo mo de owura to park affidavit of interest call ye no saa da na no mo de ye sister Priscilla ono so na affidavit in support no enso call ye enti omo de nyina call ye no court no oda wo ma lawyer fo no se wo mo hwe no mo ntumi serve Calvin any Denise wo mo fa saa enkrata no mo de abeto court wo no woman serve Calvin ni Denise mo musu nyomo de ene emram koduru court ho no na krata no na wo som de koma Denise ene Calvin na lawyer fo no owura to park lawyer fo na ntumi amfa anko now yen hwe hey efasa owura to park affidavit of interest or de aba ne ho nso no lawyer kusi nso ne nkofo nso ene abre hu ye sesi e ba bi eje omunya challenge owura to park ni tumi so ya busuapanyin na so nya busuapanyin eho lo ya kusimu nya nkọ ho na ba bia omugina na yese abusuapanyin omo qualify ada so omo tumi applicant no on qualify on ka ho enti court no enhwe kra no an wesu omo time kra e wo ne ho
Fi se ele ya ka ho asem yi. De ni kuna wuo no ankasa owa ha. Ona de na asem baaye. De ni kuna wuo no a ode ne krata baaye se ema ne tumi no. Oba ne ono nko a nipa na wawu no, ni nua ba panyini. Ode ne ka ho. Ene ye wo ha de wawu no. Ne mma mienu obi anso file ne caveat baaye no so mo affidavit of interest aba. Afei de wawu no. Ne yire baako eno so edi kan de caveat baaye mo no kra de wan fa na affidavit of interest amanti ye botugu yi. Kama say de what the application bi aba or kire say anyine nka ho. Amen no wasa file affidavit in support. Enti saa niam we nyina ye nkofo a wo de wo qualify wo ye applicants wo tumi ebepe letters of administration man ye. Na obi so ya busua panyi de a eho de ma ye waste time kra. Na ye nyina ye nim se the court ni hye ye sitie no. Se ye free one ne akotu mo la yakusi ne nkofo e de wo ha ato court nanim. Nanso esan se na application na simple nkrata mienu a ore to pack a lawyer for no e de baaye e for dobroni e de affidavit in support no e na afei ore to pack affidavit of interest no wo mo entumi anko serve Calvin Denise a lawyer for ni ntino gina ho ama court no kire se ne wo mo enhome so na oyemfa asem no enhye nyame yadoma 9th November na afei wo mo mra asem no so na wo mo enkom anim na sesi a de ayi motion a epende a wo mo di ho nkomo no eye yi presra de no na affidavit no a ode aba ana simple ni mo ni krata ode aba se court no hwe no nyene nka ho no eno na wo mo eda court na ni mo bobo ho nti wo mo nya bie na wo mo koba de a afi na ne ye behwe se de presra de court se nyene nka ho no court ne beji atum ana se onyintum ore to pack na affidavit of interest no court ne beji atum ana se ebebo atu ogu se oni capacity se de lawyer kusi na lawyer for echirechire mu na Calvin so ed ne de koy wo mo so do ma affidavit of interest ko eno so o meka de na afa ho Denise so de no so ebekọ akosi sei abusuafo senior wieye e na ebehu chale ebekọ so ade achire na ya keep mu updated a ye de mu nsem nyina ebebrem Pacho samu ye okay de no openchiri mu ne say kura okọ na obetete mi amenkọ Afghanistan na afi ye nkọ yenim ye kọ Afghanistan ansa na manka mfo SNG electrical senfa emaw na ye nkọ electricals papa anto pacho SNG numbers no mo frɛ ya na munya SNG de no energy SNG number no je woton de aka akire wa gine number minya da agya boba akire wo me se ba electricals a open do atu mako ato cables kwan be fa so atwe light akofie ho otwe light kofie ho wi a kwan ankane a beba wo dem ho abonten ma fie ho ayefe designs ahodo types ahodo air conditions stabilizers CCTV chese de ba de a e delivery ko Ghana ba bia de hia so be fresh engine ti number yi number ni 055 555 1622 bo 0 no abo 5 nko a 5 tronintam 0 5 nko a 5 1622 ana 020 3392 333 SNG number at the pa 020 3392 333 me pacho SNG electricals eba quality dia pacho betumi edo ho ato yesu ye papa na wagye yen edi afa yen kwa yanim Afghanistan was say yeah if yahi yeah shelem huai shelanto pa tala sheni shelem huai shelanto pa tala sheni shelanto pa shenle shelanto pa
Shenley, Shenley, Shelen Huay, Shelan Topa, Papatana, Shenley. I can't just see a tune my way. Shelen Huay. Hey, Reverend, you want song. Oh, bro. Shelan Topa, Papatana. Reverend, you want train. Or Bra Papa. Oh, have gone. If you are here, I'm sorry if you get or Bra Papa. Eja gudi chemnya asam ketwa. Eze na mushi akra no akadem. Akadem. Eja guni chema yam hihye. Udi fufuo pa nso na osa wo wi ayi. Enkoye ne wo kire no ana fi ahen ho. Asori fie kase anim. Opanyini so ayire ho na okeka ne ho. Opanyini na yire ne ho okeka ne ho. Bram ka kire wo. On the say baby a wadru no na nananom abɔ ne ho ban a matwedi amponyankopɔn so opanyini. Wabɔ ne ho ban abedru saabre no. Waka nya saabre a nananom ne twedi ampon abɔ ne ho ban. Ewo sofuduma kase anyame de ama ne wo fi ahen ho Afghanistan sorry fio afen wo behwe obi anim na akodi nsemu no abeso so o otena na kwanya mu a de twedi ampon aka no saa pepepe na obeye no ye hwe onim kura nti wo ne kwa wan wo ne 2 wo ne 3 mu de mbehunu de ekọ enyina nche kura ewo Afghanistan enti en kofi ahen ho ne ehu se de esiko abusha for sa mo kai ni hontwan efi ahen wo eye sofu panyini no de sofu ba ko no a odi video kwato Afghanistan court ho no mo ka video na da court ho no yes enkofo no a sa Afghanistan ho no so obi de video bi be court a enam emranim fo so ese de ba bia pressure na kwa ma ye namranimfo no so ehwe kwan a niema a won betumi aye say hu meeting say ekoso niema a won betumi aye ama video no afra no aye so otumi kogina court da na chi no osu video no so ma enti wo pe kwan a eye kwampa eye mra kwan mu na omune emranimfo no edi nkoma eye meetings anopa awia ni anwumre as to how a won betumi ayi video no e de free court ho na de ewo mu nie video no kura tumi free court ho mpa asam no a wonya won sofu panyin nanim no de heda ho why ade ni aka cho sa ade na waye no kona kokokokokwa won wi aba ma charge na da ho no wa ba be face already nyangopo enti video na wo set me free court ho na no ye de edi kan what me we want me anwe o na montu akro na watuo ama Afghanistan sorry fie ho no ye di asofo no nyina atamfra pop no e kan nsem bi epe e okronim na bi tietia wo mo no ene niam bi akokoso e wo sa particular asemkro no a e ma video kopie mo court no hey tanyini na dwatu na agro ene ebo be ga na ha time be 3 mo course nya na minya mse starting craft be 2:30 mo ba 3 mo minya course topic ya say Afghanistan sorry fie kese ho no be dia asofo na odi video no court ho no wosom no sorry fie kese ho no tima ka cho so won ne fafo bebe na ya asofo eno mu nyina ti eye sof panyini no yes sof panyini tena atena se ame na omkọ asori abufuo nya asam ketwa sof panyini na dwa wosini sorry fo ni gumani ma ase enti ade bi asofo ba ko aye ene saa ne ma ya kokoso ho abufuo ehye ne mu nkwan nti sof ne so wacha ofie ho ya yina di ya pamo no ya wo ni shoe ni sauce nyina boba Afghanistan aniema bia fori ama ya oni abufuo e wo so panyini mu
enti wunya waade bi wasɛm bi wɔ hɔ a sɛsi a ɛkɔda so panyin anim dia na wo kan asɔfoɔ ne ho ne dia probability sɛ oduru hɔ a wo kɔ de ɛwɔ soro pa because edimboni bi akɔso ama so panyin na diyaw hwɛnteyɛ ɛne nneɛma ɔde agu akwam na sɛnkoni hɔ mpa a ɛwɔ sɛ na asɔfoɔ nketewa ntumi yɛ adwuma hyɛ n'animuonyam no adeɛ bi a na asɔfoɔ nketewa no bɛbɛm biara dodoɔ na ɔmagu n'anim ase ne yɛbɔ ne din enti bi ka kyerɛ sɛ nansan meetings upon meetings akɔ so Afghanistan hɔ me reporter na bi wɔ hɔ a wɔnim na deɛ mbɔba ne so nkɔmfoɔ bi to bɛkeka ɛnɛ baako yɛwɔ na ti kɔ sɔforo sɛ ɛfa mi su wura su ne gu ɔna kɔ kaa wura su kɔ asɔfo ne so soma a wasoma kyɛ paa akora wusu sɛ ya maka kyerɛw sɛ meetings ne calls a ɛne nkɔmɔ a efiri ɔsopanyini hɔ no ɛne nkra kɔnya kyerɛ sɛ ne bua fu na n'ani nso abere so obi a wɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛgu ne som ho animu ase wɔn mfɛ mmonyammerɛ ne som ho na nneɛma ɛmfa wɔn ho wɔn selfish interest nti wɔn bɛgya Bible no ato hɔ Bible no sɛ hɔ deɛ ɔyɛ sɔfo a wokɔ ana sɔpanyin no wasɔ Bible mu aka asom na abɛsom de akyerɛ no kuta Bible no sa Afghanistan hɔ na wɔka akyerɛ no sɛ sɔfodi a ɔde ma wo yi wobɛdi ne pɛpɛpɛpɛpɛ wobɛdi ne nakwanso yɛsɛ nsɛm bi ɛso Afghanistan kurom hɔ na ayɛ hee ma yɛ di sɔfopanyin na ɔte ne baabi nkɔfoɔ ne nyinaa meka kyerɛ sɛ me reporter ne mama ne bɔ kyerɛ mu a deɛ nipa te social media yɛ nyinaa no na ho nso me hui na bibia wɔ baabi ekɔ wie sɛ bibia wɔ de ekɔ wie yɛsi asɛm ma wo deɛ ne a yɛ ma ne ho ahwani na akye a yɛ ma ne deɛ ne a enti ama sɛ sie deɛ abusuafoɔ me reporter ne ka kyerɛ me sɛ na wɔtwe a yɛbɛsi wo de wobɛhu nneɛma a ɛbɛsie na probability sɛ of panyin baako mbɛpam no ɛyɛ very high na ɔbɔ of panyin ne kyerɛ me no mekɔ gɔgɔ ne ho ayi kakra na me hu sɛ saa of panyin nso deɛ wakyɛ o ɔdɔ yɛ ninim ne nneɛma bi a ɔmo so ayɛ na wakyɛ wɔ hɔ bɛyɛ de no ɔso hwɛ obi ntumi predict mass of panyin no deɛ ɔnyɛ na de wa nneɛma bi ayɛ na bufu no wo deɛ bibi bɛsi ama wahunu sɛ deɛ meka ne yɛ no korɛ ampani ampa ɛnɛ bɔɔtere a kwekwen sɛ Afghanistan no kɔ bi frofri hɔ a wo phone bɛre kora no ɛno so ne sunku o obi fra bi fi Afghanistan na me phone ton asesa hyeren eh na me phone sɛ na bɛre me phone sɛ na bɛre a hyeren Afghanistan betumi akɔ nie ɛna fra me ɛyɛ saa me kɔ fire sɛ Afghanistan pa na mkɔ mbusa reporter na ma yɛ biribi a na mkɔ ɛsɛ wo fra me fi Afghanistan na me phone ni su asesa na phone hyelen me kɔ peke ya ɔse ɛnkɔmɔ na me ne udi ya update na me ne ma wo no ɛna ano no ekura deɛ na ano ya wada ya aso yi akura efiada nyina ɔka kyerɛ me ka kyerɛ wo sɛ asɔre fie hɔ ɛnneɛma bi akɔso ama afu panyin kɛseɛ ne bo enti sɔfo baako a wayɛ adeɛ no ɔno kora wɔkyerɛ asɔre wo fie akyɛ paa yɛ adwuma yɛ paa akyɛ paa na asɛm no sɛdeɛ nkra a wɔnya kyerɛ sɔfo panyin ne bo afu no ɔbɛpie n'anim bia ma wɔmfe ba no koraa ampani ampa ɛbɔ tra a ɔfrɛ me a me peke ya no se ni nso abani o sɔfo panyin no awro sɔfo baako shoe ne sauce yɛso ɔwro shoe ne fra sauce no saa ne ya ɔwro sauce no saa wɔwro fra shoe no anu si ya na no yɛse saa na ayi yɛde video no kɔkɔto court reverend ntwɛn no
Reverend ni ho nkyɛn no sɛ ɔmo nyina ni tete hɔ hwɛ ɛnɛ sɔfo no ɔmo kɔ asɔre no sɛ saa sɔfo no case na bɛkɔ akɔsi sɛ enya baayɛ no yɛsi ni na ayi koraa ayira deɛ aka no koraa deɛ dabrɛ ɛm sɛ atwekɔm nyɛ sure sɛ deɛ aka koraa dabrɛ bɛduru pɛn yɛ kuta mi ayi bɛyɛ no yɛsi ni nyinaa atwekɔm nneɛma ahye ne papa because a meetings a na ɛkɔ soɔ no na wɔn deɛ no kyerɛ ne sɛ sɔfo wɔ asɛm no a ɛda hɔ no sɛdeɛ wowɔ nsɛm yi ɛne mu nneɛma bi a asɔfoɔ no bi yɛyɛ ɛsi ama panyin buafo no anhwɛ yie no wɔn kɔ asetena na asɛm ne ba a sɛ na bɛyɛ nti wo enya to ne bi a de tum sɛ wɔn so daakye saa na bɛto pɛpɛpɛpɛpɛpɛ enti maa si pɛpɛpɛ na saa wɔ Afghanistan hɔ no yɛsi gyae egya dam ɛsi na ayi ne nyinaa atwe akoma aka me pɛn ti nyagoro aboa kura nwuye na ɔda asɛn no wawuo yɛsi ne yɛm nhyɛn no kura na da asɛn na ne yɛm ahye no ama atwe akom Hajay. Mumu bi ohu saa Afghanistan news no. Se munim de nipa na mu wo mu a. Wadura im hihye zo mu da. Wotu obi anya wo yam di kukurukum. Enu kwa otumi twahwe. Kukurukum. Na die pa free ba na o miensa ba ho. E ba ho na nwumre ni mu ho a. Obi ani tita wo hwe de na bekoso na no because I saw some because no be there. You didn't hear the end of the no cry any the enemy. Entina, the S Afghanistan, no. Sound command the blood brown and sign meetings. I call so a before I see what penino, emu, a penny before I funny dear, and call for before I back a can. And yet, no, and a penny back one air crown. What is so? So for penny, no. Ya pamono. Why? Shelanton pantana shining. Shelen why? Shelanton pantana shining. Shelanton Shane, Shelanto pine, Shane, ho, Shelen wine, Shelanto pantala, Shane. They said, yeah, Reverend ni one chain. Did the any news? Nanso I said, we're pony, and you me catch us na no baby every of Cassian side hokoi. Sa obia ku obi. Sa we dia so no anete ho. En obi akoto ne hwan homa. E de kosa ne kwa ku ne ho. Na se twan bra. Usu du ti akosha ase abi. Sa ye ntwinya homa no usu obesha ase abi ye ntwinya akopem ta ma mu nyina mbewuo. Enti we de so wa na ato na ado ho akochem. Hey, ti say I better call any day. Na che say dan de no nsu nyina boboy. Enna asofo mpanyimfo de bi kire ne say case no a wo ho saa ne ade no a ekoso no. Ye mo mpa ye say wo mo kwa asori bia mu a sofo ba ko ne nsam no a eda nanim no. Wo betumi di no ahwe say e bia na koma e ba foma na koma na ekoso na da so gina de gina. Saa anamontuo no e na be kire ye besie. Ampeni no mkwa asori a fu panyina ni abro so panyina ni abro wo se wono wa wi aboa no so aguso de nyame aboa na me na nyina badua na asofo bebrebe gu asori fie hoyi wa wo de na edin da wo so badi agro wo ba ma bible na wo to horse we ensam na free manu ba mukuta bible no wo de ba wi akodi agro wa ye de wo pe wo du nanim a ba wo nim obusu a nya afa na obeye kokrokran ne sey o
Baby Edri, Debbie. Oh, body dear, name in the home buying. About home buying. Tway. Obia, the crack of Jinahi, ma'am. Bay you want. Enti saa de akwaso nyina munya di afra no ka kira wase munya di aso ka kira ma bebre ya no munti ase am se yakura ga na ha etibi ho tanta bibi kwaso na ka kira ni banso munya di no obia nya po munya di ansa na munya abotere di ni nkyerɛ sɛ nkasa da bi like atemdidie na mpɛsɛ mkyerɛ enkyerɛkyerɛ mu bia akɔso bia nipa ni munya di me ka mu ntie ntinya nko a na ate Afghanistan ya nsɛm bi kɔso aso ka kyerɛ nipa so munya di me kra mte ha ka bi ayɛsɛ asɛm ba akɔ ɛkɔso wɔ maa mienu bi ntam wɔ Afghanistan saa ɛmaa no obi ase ɛne ba no aha ɛno sɛ saa woka nipa ne nte aseɛ and so your friend individual platforms be I'm more prove to be just any part to briefly. I'm come across actually, and so I'm sir. What's the eye? Hene easy. Woman ya brepa. Eight Abusia for Miss Ramo. One follow Afghanistan news, no. Na move your heart. Asabo kwaso Ghana nsam egu he amba ambekan o ka no ano pentam yanka Afghanistan Ghana nsam wa ha ye ka no a Afghanistan nsam ya o de chen Ghana mo Afghanistan nsam ya mo de chen Ghana eti Afghanistan fi ahen ho ne de eja no a efiri panyin kase no me reporter ni kire mu a de asi ne no e kire de asɛm bi a asi hɔ ɛne de nam kwan so ba ɛne de afia awurade sɛ wonim sɛ de wɔ man kasa ne yɛ sɛ saa reverend ni hontwan no a ɔde video call court no ne ho nsɛm bi akokɔ akɔso wɔ sɔpanyin anim mmerɛ bi atwa ma nyame nko a o kyerɛ sɛ ayɛ sɛ nyame nko a nka wo asɛm bi ba ayɛ na nka yɛ hɔnhoɔ me e consider bibie na afa de kyese wura tumi afi ho aba bibi say ikoso am sisa bibie say no so hwe en na assign the case na me de ama na ye nwanwa ye sha wo sha me bo say abufuo no afiri panyin ho akọ ne baby na afiri of panyin ni nkyɛn akọ ho no e kyerɛ ma ne bo afunti e affecting nkɔfo ne afoforo ne asɔfo afoforo bi e ho no no ma mi hu de betumi asia na enne wo frɛ me sɛ de o kan of panyin no ya wona tikɔ no sof panyin na wo sofo ba akɔ tikɔ ne me reporter ne too much ye asifobia o say hey asante kata we say yeah. Hey, so when your reporter, what can't something to investigate? Now, if you said, and go catch him say meetings who I would not what name the orca. As meetings who are cranwa. What would you more say do or with me? Cause yes, and would to what sim common be called down. Mammy, who the ABCC, and they are sorry at them. This is often your inady. Me reporter need too much. And then I'm way I'm a reporter. Then I'm more catching. One can say, God bless you, Afghanistan reporter. God bless you. God bless you. God bless you. Munshirani mami. Reporter shelo. Wow. Mo
de mo ahu se medi mo chi a ahu enti abusuafo de ekoso e ofie ahen ho no afa yemra ma ne mienu ensensem development abem e wo Afghanistan e ma mienu a wo mo nso e de wo masem akodan court na de odna asem kodan court no kire se eba bi a eja ori ni kunu wuye a sɛdeɛ na agya ɔma ntam ayɔnkofa sitie ne ade no ɔma akora ne kwan nya bibia motimi kɔ hɔ ne ade anti no baako ne kyerɛ mu ɔno so ba ne yɛ ne ba ɔde kɔ court ɔso ɔde kɔ court wa mo hwɛ asɛm na ne sɛ apai mo mienu nyinaa mo ba mo mienu nyinaa mo ba deɛ na nipa akyerɛ wɔ wiase mo mienu nyinaa mo ba why nti apai apai yo ana de odna asam call ni sida bi o ma ni ntimi mpai sa nti obekọ no atoa so na say ese ho nso aye so ot Ghana he ado asam call high court na bibi anko ya otumi kọ appellate court no na otoa so enti omo so ye so mbetoa so ena omo toa so na sa asam no abeye number 1 story and asa stories a ewo Afghanistan na kire so manfo di akire pa na so mo ntweso mo hwe bebe kwakosie no yese no nso ka ho report obekumi o yese no nso ka ho Afghanistan ho na saa sem de dom bebua no mi amekọ Afghanistan da ombe hye se na ye judgment day mekọ ho akofa report live mo behu samasi e wo Afghanistan konim na mi gira court ho e de report no e brebo cause ma mi eni na sam no e serious. Yes, Munsa bebre pa kota enipa dodo na no munti ase kwan a eba de ofiri oba ba akumu na eba oba ba akunu so kire mu a wanwa kra no Afghanistan ho country no wo so no enkrata ekuta no eni bibia kire se onu nkwa no ba ne akra nyo no obi na wo no eba nya no obi na ewo osi DNA okuta weyi nyina no de akra ne ko okuta birth certificate ni bibia kire sa akra ne ba ekwowi ase ne birth certificate no sa wo de ko free country foforo so akpa Afghanistan court ho a yesi wo se fa ne mami ade a na DNA no de afa ne mami ahu se we papa na anya papa yesi ma me no se wo ebre no entumi amoa ma na anya nti no ade ne da ho pa bet ya heda anya ntu yesi o mumienu nyina papa no kra te ase na o pa asumdue eto mumienu nyina nkwankwa hwe akora no na asumdue mra ene wo so wonte ase ene ma me ne ya appeal na appeal ne ma pie sisi wom ama me the development abroad me nsa nkwa machi na currently baby a yegina sisi eye se ma me na appeal no shaky grounds e wo krom ho no yesi na anu ada ne ma bebre baby akokoso e wo ho ama eniema na akokoso ni mu nyina achi no yesi ma me ba akono anu so se akra no so ye ne ba bia court ne gima awom no ehu nkofo esanso nam after niema asisi yesi na wotwi mu ni ade niema bia akokoso ho ama wo mu sanso de adwato na because the omasho mu niema akodu no omakwa akopem eniema bia eya amamna o kai sen ka cha o se yesi mfie mienu dura ema no akrafo a wo mu omutumi eya amamre na kire se omu de yesi empaboa bi ni yaworo afiri na ase na kire se wado ho tambe ka kire o omu de na ntisa Ghana ha de yesi ekoyi hu ntoma ekoyi hu da bi yesi omu de empaboa yeyi mpaboa ni firi hu ase se hule wado ho ona akọ no obi ani asem enti se yesi gaga ni ayesem bebreba yesi se wa mutu krom ho mu ye ni nyina achi no wo makwa akopem because wo mu ya sa ma me ba ko no eniema edi adanse so akwa ne ye ne ba ninti no de obeye bia no akopem mu hia no involvement awo ba bia o maduri enti ayese still a wo se yakwa ne sa akofa ba bi sa da kan sum dia asem ana twintwi ni pabo ana yekwa meeting no a ekwa ebe ne efa so de akọ na omu ba ku bi a na nimu ni dwa na adwenya ni se de ota kire ye nipa nim ana wafra ma me ba ko no na ahwe nkomo a ekoso ene ne ema ekoso
the call in na tenten wasa ewuram na kyerɛ sɛ ɛnhyehyɛe papa no a ɔwo ba no na ɛba no nso nneɛma nyinaa di adanseɛ sɛ yɛ maame ne ba na maame no nso wɔ nneɛma ne agyapadeɛ bi a ɛsɛ ɔde kyɛ akwaraa no ho nneɛma ne ade ne nti no wɔn mo hyehyɛ biribiara still na abɛpem maame no so enti ɛsɛ ɔmo adwo ɔmo ho papaapa nanso still abɛpem sɛ wɔsɛ wɔn mo tumi hwɛ ne maame no ka asomdwe asɛm na ankabɔ mu bi ne ntiaseɛ bi tumi ba ansa na baabi wɔ hɔ a wɔn atumi atoa so anya saa ɛbɛyɛ sɛ yɛapere side bi ayɛ wɔn nneɛma biara so wɔn ayɛ ɛde ate wɔn ho ne adeade a nanso adeɛ ɛwɔm a ɛwɔ so wɔn tumi wura mu yɛ mu adeɛ no kɔpem sɛ maame no a ɔse kyenkyene akwaraa no yɛ ne ba no ɛbɛte nneɛma aseɛ ama nneɛma bi wɔ a wɔwura mu no wɔn ntumi nwura mu nim sɛ wɔte ase a yee Afghanistan news saa ne ɛka no Afghanistan news saa ne ɛka no wɔn ti aseɛ tiɛ duru bi a meyɛ ama nipa ahunu sɛ meyɛ okay na obiara kɔ wie a so obiara kɔ dan mu a na akɔ no nkwa ɔdan mu ɔyɛ a na asoma metena Ghana meka Ghana news ɔyɛ a meka no so obiara kɔ na ka nkwa wɔ ɔdan mu a ɛhɔ ne asɛm no ka nkwa wɔ ɔdan mu a sɛ ɛyɛ sɛ maame no kyerɛ sɛ ɔfɛ ne mu fɛ akyire a deɛ nipa ka bi a still ɛbɛwie ne so enti wobɛyɛ wɔ adeɛ no deɛ but yɛntumi nyini mfirim totally sɛ baabi agyina paa ɔpɔn nneɛma a yɛsɛ sɛ akɔ soɔ ɛwɔ Afghanistan hɔ nansa ntam no yɛsɛ maame no wɔn mo hia ne involvement bi ansa na adeɛ bi wɔn atumi ayɛ wɔn ntumi nyɛ ntwane nya da mfi saa nti bebrebe yi ne nyinaa na wobɔ mama neɛ kyerɛkyerɛ me mu ne adeade no asa akɔ wie saa no sɛ bibia obɛyɛ ɛn deɛ sɛ oyɛ enti sɛ yɛsɛ emu hɔ bi no na nsɛm hɔ bi a yɛsi afi mu wura mfimfini hɔ kakra emu ano hɔ kakra no ɛna ɔmo hyɛ saa deɛ n'ase sɛ nka ɔmo hwɛ sɛ ɔmbɛtumi deɛ dwatoa bi a nenam mpanyinfoɔ bi so a na ɛno no deɛ wɔ ɔmo si hyɛ aseɛ wɔ dwatoa ne ntam na nya asɛm ketewa wɔn hyɛ aseɛ afe ne ntam paa te yɛsi ba afe ne mfimfini hɔ kakra kɔ no ɛna no so ɔmo saa hyɛ aseɛ ɛne sɛ no so amfa a yɛsi adeɛ bi wɔ hɔ a na wɔsɔ kyenkyenkyen a ɔmo yɛ ɔmo anyɛ enye yɛ ni adeade a yɛsi ɔanyɛ na kɔka nipa ne so na ɔkyena biribi abɛda adi sɛ nipa no a bi a ɔhwɛ maa nipa no yɛɛ no yɛsi ne dibrɛ asɛkɛtiri nkuta ne bie mu a wonyɛ obi ama ne nyɛ ma ɛbɛka ɔso bi sɛ ɔde wu ti na wɔsi ɛfɔ so ade yɛ nti nyɛ ne bɔ ne mu ayɛ anyame a ɛbɛka mi so o ɛbɛka mi so o ɛbɛka mi so o ɛbɛka mi so o enti saa na ɔmo sɛ ne saa deɛ ne ɛne nti no so ɔmo koraa akyerɛ mu ɛwɔ Afghanistan hɔ maame baako no kyerɛ mu ɛkyerɛ wei mu nkɔɔfoɔ no mpɛ sɛ ɔmo de agya atoa eduru panyin n'anim no ɛkyerɛ sɛ deɛ ɔmo ɛnyɛ ne bɔ ne mu deɛ ɔmo yɛ ɛnyɛ ne bɔ ne mu wɔn a anyɛ sɛ sie yɛ a panyin no a ɔyɛ secretary no ɔno ankasa ne position no ɛhihim wɔkyerɛ kɔsi so duasa yɛ anakyɛ sɛ aka ne so hwan na ɛbɛyɛ ama meɛ obiara ase wɔ nyimi ntum hwan na ɛbɛyɛ ama me nti na kyerɛ sɛ mene hwee a mɛyɛ aho enti nyi sɛ bi a ɔmo hu biribi a ɛyɛ sɛ bɔne mu daabi ɛnyɛ ne bɔne mu a sɛ deɛ aba na aba enti mo deɛ monte nneɛma bi ase nti no monte Afghanistan nneɛma bi ase kate a mbɛte aseɛ paa ɛnso Afghanistan news m sɛ yɛ ana yɛka no nti me reporter ne deɛ wɔkyerɛ me nsɛm mu paa na me so me follow paa na mate wɔn story ne so ase kɔmi reporter too powerful they were last week ɔmo a mi hu sɛ week wei panyin kɛseɛ ne buafunu anhwɛ a yɛbɛtumi ahohɔ obi ati kɔ paa etumi asi no ɔdabi ɔyɛ too much ti mi follow this tene nsɛm n'ase paa ahu enti asɛ let's do something to represent something ɔhu saa adeɛ no maa nyere mi ho anyɛ na sɛ esi yɛ nipa no secretary no
Nidi brano. I say, who jada who said yes, I see a fajam, fatakashim, naturally say, yes, I say, penepotis would be, I say, I've read it. Bibia Quadan Wadi, every efficacy, baby, more, I say, na me yande. Sa, mammy so Manya, Sinya the money, man, hey, I bomb so. Enti saa na ekọ bebrebe no a yese maame baako no wo mo akụkọ akọso nyinaa be se ayi nyinaa no a yese ne na be se na nsantam yese nya asem ketwa sam be ka kire o aha enti yese saa de no enyinaa chi na mo wie no e wo sa akụla no wo mutumi nya access to bibi na ade se kowie maame no so de odina asem kọkọt no ise kowie ni so enwie ni so a wa ye ni nyina nso na erasu etuem wow na me say wow say na nyame tumi ye na dwuma no say ai say na nyame ye na dwuma na me say eh nya nkofo aboka eja me say na nkofo abre o say hwe ya munim de esisie e wo Afghanistan ti me de me tie asesi ai de abusuafo woda Afghanistan stories no wa wo ye interested no ani di akire no woda ada yeah no krepe wo mu no Afghanistan story no wa wo ye interested bia wo di akire bia woda ada na wo say sa ekrom ho no me ka asem bi akire wo ne Afghanistan krom ho no wo mu si kro na kwaye ne ho say edumre bi ase pa asem soro asem asem bi koso a yehu nsu yehu ye hwe ni mu nyina asofo mpanyimfo akonfo mpanyimfo politicians mpanyimfo enananum bi nipa bi eka bi ewo mu wo mu nyina huru no kura e wo sa asem ni mo Afghanistan ho na emom asa kwaya ne ho se asa asem bi wo ho na enipa bi so ya bi apanyina na so musukuta dibre bi no so interest bi wom na wo mu no edi kan wo ma na montuo mu wo asem kronim enti sayai yenso ne wo tumi bi ene yenso ehum no kra ase nyina atedi hwe ade ya na ba bia koduri ni se efri sa breako ba bia sa ansem ni bi kwa akoto bia wo ba bia no say betumi ada ne bibia ma wiase nyina hu se da bi we bia say ada ne bi da bi ende bi ntimi nsibie ya ta kire ne yete ho so obi nso ta kire won na tu anamon tete saa otu anamon yo ti ehwe na wo mu nyina anso ahunu say na ebesie ni say na ebeba na nandi obi ankanwe they all believe in spiritual and physical ne ho na bra ni dura ana saafo ni nyina be pia bontena be kasa ma wote and ebi bo abobra bia to wo twen se bibi nkeka ne ho africh omo sunim sebesie na wate nipa bi nka no ebe so ko se na nipa bi kura ya akonfo akesefo asorefo akesefo wo se omo nyina sha Afghanistan dem e bom paye e ma asem no ba bi omo nim se no kure wo yenti da bia ka o se asam ne dia ese ebre bi na wo se nipa nyama asam no na dia asam ne eye no ni se dia si sheki no enipa bi o ma dwem so mo ho odin bi wo ebi ade bi mu e wa asam ne ho no wo mo tete ahahama so amo to time bomb so it's just a matter of time eno so kwa no etina no so ho am say hey wo de ene mpanyimfo afra pa hey miss me reporter wo sa wo hobiem wo ha na ye dai na ono so ka asem no a so panyike se bi pa afra no
asɛm bi a ɔka kyerɛ no no ne abufuo bi a ɛwɔ nkɔfoɔ bi mu no a wɔn taa akyire ahwɛ enipa baako mmienu bi na ayɛ problem ama asɛm bi ɛwɔ hɔ ɛnyɛ panyin bi a am saa wɔs hwɛ ya no mo ka no maka na mpanyimfuo asɛm bi aba obi a obabi edi ka pie na so ebia no no yɛ panyin fine nta akyire ne ahwɛ de ɛbɛba nipa bi mfuo no ɛnam so ɔfrɛ ɔpanyin ɔno ɔka de asɛm ɛnam pɛ sɛ mehu ɔse queen gyina gyina nyankopɔn ɛnam so wɔha adwene no yɛka ne sɛ wɔ Afghanistan mu a meha adwene ɔte tattoo stores ɛm tattoo stores no kyerɛ sɛ ɛso wɔha adwene ansa Afghanistan kasɛm no wɔha adwene yɛka tattoo stores obi sɛ queen sɛ queen that's all young crash I'm a Sunday and audio. Nancy the tattoo stores. And I was queen tattoo stores. And to remember I tattoo stores. And I met me on Makai. Afghanistan even also. Also me take a sanipa. O se if you take a sanipa. Sano. What I say? Ono onim kasa no. Enti me kasa na me one pointer. Onim sa asa me kan sa pepe. Me say the be am kan nti no me twim. Ana o se wo kan kan ntam. Na me say me twim say the be makai. Enti Hede. Nyankopɔn. Eti Afghanistan, go back. I see my inside. Queen, forget heaven. Nyankopɔn. Enye Afghanistan. Bear cows, I say I get you, Queen. And I was like, was slow. Coffee nice was a cabium. Tattoo stores, I'm say as a Queen man, can it say stores? Tattoo stores. I'm saying tattoo stores. Yeah. We tattoo stores Sadi. Oh, yeah, that was say, Papa, you know they're crazy. Nyami wayo, wagusu yo, they ready. Titus. Titus another. Titus Adi. Hey. Hey, no is it? Yes, no. Maka so mo mfie mienu mo mfa ni agro mo mfie mienu 2 years so bi wa 2 years so mo mfa ni agro
Ti maame na ɔde n'asɛm kɔɔ kɔɔto no. Ɔde n'asɛm ne kɔɔ kɔɔto na ɛsɛ mma ne mmienu nyinaa yɛ ɔmoma no. So ɔsɔre ahomakye da so mu sui. Kaakae memories no, bra a wabrɛ wɔ ne ba ne ho. Baabi a ɔde ne ba ne hyɛ aseɛ. Ne baabi a Nyame de ne ba ne duruyɛ ansa na owuo ɛbɛfa no. Maame ne kaakae memories ne saa sɔre sui. Ɔsɔre sui. Osuya sui. Ɔkaakae awiase abrabɔ no baabi a ɔmo hyɛ aseɛ. Ka ne kasɛm sɛ menu me ho da mfa ho ne deɛ ɛkɔ. Menu me ho sɛ me na me wowɔ. Menu me ho da manu me ho mfa ho ne deɛ ɛkɔ. Me wura mfi wo da o, me wura mfi wo da. Maame su saa abɔ mpaeɛ pagya na asɛm nyinaa. Ɔsi Awurade wo nim sɛ me deɛ biribi ato me wiase a wɔn anam de ma wo yɛsɛ maame no nso. Bibi bia ɔsɔ de ama Nyame. Wɔn anam de ma wo na wo bɛko nso ma me. Ha, me ni baabi akɔ. Prove wo kyerɛ wiase nyinaa ma Afghanistan man nyinaa hu sɛ ɔyɛ Nyame. Wo kyerɛ wiase nyinaa. Yɛsɛ maame ni wie yɛ su bɔ mpaeɛ da fam ne Nyame tentam yɛ. Ane kra wura hodi ya wɔ ne kram. Nipa atwa madapa, nipa aka dɔmpa, nipa aguma ni mu ase sɛ me bɛyi kra no, me ni nkrata bi a kyerɛ sɛ me na me wo no. Me bɛyi kra nyɛ me na me wo no, ma anwo kra da. Me kra se ma anwo da. Hey! Keka ho papa keka ho. Na wo ba me kɔnsɔyem na nso ba bia me gyina di ano ɔden. Ano ɔde o, Awurade kasa. Na maame ni wie yɛ ɛna ɔsan so kɔ asɔre. Kɔ asɔre kɔ pagya na ni kyerɛ Nyame. Na ɔse dem na ɔka ofie no dan mu no. Hyɛ dem a na me ti ni suo ka no. Deɛ na me ti ni suo ka no. Ma ba wo hyia dem ha bɛpagya de akyerɛ wo. Hey, Awurade kasa. Kasa ɔbɛkeka wo ho. Na enipa egu m'animu ase. Ha. Yɛsɛ ɔhyɛ hɔ ne kokoa mu a ɔbɔ saa mpaeɛ no. Na ebubu Afghanistan nkonnua bebree. Na nature ne ahohom nyinaa som wɔ Afghanistan kurom hɔ. Yɛsɛ ne anya asɛm ketewa. Awurade. Wotie mobroni mpaebɔ o. Tie mobroni mpaebɔ. Sɛ ɔbaa a wɔso wawo ba ne ba nie. Ne yɛsɛ anya ne ba. Na wasɔre enwumrɛ da suom. Na wɔnim akora ne ho abakɔsɛm na hyaseɛ. Enti wɔkeka akora na abakɔsɛm. Na ɔhyɛ dan mu su tie mu ka kyerɛ Nyame. Me nkɔka nkyerɛ nipa. Me ka kyerɛ wɔ dan mu ha. Akora ibere sɛ na me wo no. Akora ibere sɛ adeɛ wɔ esi ha. Ebere sɛ adeɛ wɔ esi ha. Trouser wɔ ne de hyɛ abrabɔ ase. Adeɛ wɔ ne tɔ de hyɛ abrabɔ ase. Wo ni ne ho hwie o. Awurade kasa. Kam saa kyerɛ Nyame. Ha, me hyɛ Awurade. Ɔno ne me gyefo. Me hyɛ na brɛ nyinaa. Me ni baabi kɔ. Me hyɛ Awurade. Ɔno ne me gyefo. Me hyɛ na brɛ nyinaa. Me ni baabi. Sɛ ɔbrɛ sɛ kyiriba. Na me wo nia menye Awurade. Ɔno kwa na me hwɛ no. Me gyefo ni me Awurade. Me di mafo ni me kamafo. Ɔka me ho kosi awieyɛ. Awurade na me hwɛ no. Me ni bɛ. Wɔsi nipa nka de wɔbɛka bia. Me hyɛ Awurade. Ɔno ne me gyefo. Me hyɛ na brɛ nyinaa. Me di baabi. Me deɛ me hyɛ Awurade. Ɔno nkoa ne me gyefo. Me hyɛ na brɛ nyinaa na ma me ka mu ne dɛm. Me ni baabi kɔ. Sɛ ɔbrɛ sɔ kyiriba ebrɛ yi mu. Na me wo ni amenya. Ɔno nkoa na me hwɛ no. Me gyefo ni me Awurade. Oh Jesus. Me di mafo ni me kamafo. Ɔsɔ me mu kosi awieyɛ. Wɔn mu anim ase da. Onyame na me hwɛ no. Me ni bɛ. Abusuafoɔ. Nyame kasa o. Nyame wɔ kasa o.
nyame ọkasa o bẹẹma no ọkasa ẹwọ Afghanistan kronim ọyọ butu honhom foforọ bi asi biribi akọsọ ẹwọ Afghanistan kronim obi ayẹ ne deɛ na honhom a wọ kronim so asọre wɔn na asọ mu bɛboa obi atɛn yɛsɛ maame ne te ne man mu ɛyɛ ne deɛ obi nso te ne baabi yɛ ne deɛ na honhom a wɔ Afghanistan sɔre hwɛ obi adeɛ ohyɛ obi akoma tie obi asɛm a waka wɔn a wɔka ne kokoɔ no wɔn a wɔka ne nipa anim na hai yɛhwɛ ɛwɔ Afghanistan maame ne sɛ ɔde n'akoma nyinaa ma nyame saa da na nɔpa no wotumi sɛ maame no su na wanyɛ ne su kwa ɔkasa kyerɛ nyame owie wɔkɔ asɔre ɛna ɔsi papa wonim hwamɔ da wonim hwamɔ da o wonya bi da Afghanistan asɛm na ɛkɔ so no nipa mmienu obiara ka n'asɛm ebi kan ne kokoɔ ebi kan ne nipa anim yɛsi sɛ ne nyinaa nso gyaagye panyin ne wɔ soro gyaagye panyin ne saa wɔ soro ebi fura ɔmo nyame ebi nso fura akora na wawu no ɛna ebi fura nyame ebusa akora na wawu ne nsɛm na ebi nso fura akora deɛ wawu no ɛba na wawu no obiara fura ne deɛ yɛsi ne nyinaa akɔ wie wɔ panyin yi na saa na ahohom a wɔman ne mu nso asɔre etie obiara asɛm Awurade sɛ wodɔ w'Awurade w'akoma ne w'adwene nyinaa na sɛ wodɔ wo yɔnko wodɔ wo nua sɛ wo ho a saa asase ne da ne butu mipɔ tutu ekogu po mu mpo a misuro esuro no ka wo ho abusiafoɔ Yesu ka wo ho a ho mesi kuduo ni mu won senke da sɛ Yesu ka wo ho kuduo ni mu a manipa nya de ɔmo bɛyɛ Yesu ka wo ho a ɔka ho na ɛbɛda di ama wiase nyinaa nso ehunu de etuam ɛne de ewom sɛ wiase agidi sa honhom wɔ hɔ sɛ de ɛte Ghana ha agyi nneɛma di saa Afghanistan foɔ no so ɔmo gidie saa honhom ɛwɔ hɔ tumi wɔ hɔ obi wu a etumi kasa kyerɛ ne ma ne te nyame so wɔ kasa kyerɛ na wɔte enti ɛse maa ne mienu ntam no gyaagye panyin ba gyaagye de ɔyɛ right de obi aka ayɛ saa ɔmo mfia mienu ne dura bibia ne ho a saa ɔka ayɛ agudi o gyaagye panyin ba gyaagye de ɔyɛ ne ba ankasa ti sɛ na obi akeka ne nsɛm sɛ na ɔmo nim sɛ ɔmo ka ne kɛkɛ o sɛ o saa na nya kɛkɛ Minto na Afghanistan mo susu de mbaku mi na Afghanistan say sɛ wodɔ Awurade na minto na Afghanistan metimi aka ni nyina Afghanistan mu afɛ ne akyerɛkyerɛ me nkakra afɛ ne akyerɛkyerɛ nkakra mo de pressure abɛto minto sɛ wodɔ Awurade no Afghanistan Say kwade say Afghanistan minto nkɔto na hɔ afɛ na reporter yi kyerɛ me kakra enyum kakra ka nti sɛ minto na Afghanistan kyerɛ nhwane de mo mpɛ biem mo pɛ sɛ wodɔ Awurade Chese what's be baba mu a mo besa atena ayɛ sɛ queen queen what's ne so ade na ensɛm na wɔnwum ne mu no ɛna bɛba mu nyɛma bi so baba mu a mo nte ase eti wo de mma mi nyae Enti abusuafoɔ
sɛ o ma fini dura anaso mo mfie mienu no edura bibia ni ho mo ya sɛ yɛ tra enti bi obi adwuma nse bi asem yɛ keke anaso me yɛ ni sɛ dia ene ɛse ɛnyɛ tra nti wo mo kyerɛ mu a afei pa na asɛm na ɛso Afghanistan wo ma mienu ni ntam no afei pa na ade no emu abie ai cause yes obia asɛm bia ɔka yɛ bia akyerɛ bibia honhom asom wiase ahonhom nyinaa bɛgyeje de yɛ no korɛ sɛ ne ba ɛne akora no ɛnum sinti nipa yɛ ade a ne yɛ ni yɛte aseɛ sɛ misi no so hwɛ adeɛ na ɛkɔɔ soɔ no akɔ soɔ baabi a ɛwɔ Afghanistan hɔ enti deɛ atua mu bi a emu judgment so bepie ama obi a ebehunu bi wow ɛdeɛ ba report a ebetie na danka saa ne ma ne besi sɛ maka kyerɛ sɛ saa asɛm we hu judgment mɛkɔ Afghanistan ɛna akɔfa aba mɛkɔ ɛde beduru so mu bua no mɛkɔ akɔfa aba because the way ansɛm si wo mu no ano ɔden am sɛ Ghana ade ɔba ha obi wu a wa yi o ɛna ɔmo yɛ amamrɛ ne ade ade a ɔmo so ɔmo di ne mfie mienu na ɛnɛma akɔso ɛnɛma akɔso nkɔfoɔ so asu yɛse saa maame no ɛbɛ nipa mu su a ɔnyɛ nhwehwɛ animu nti no osu koraa no a humhumpo ɔmpɛ ne saa na ka ne nko a wɔ ne dɛm na wɔ ne nyame tentam ne yɛ so wɔbɔ akora ne din ɛbɔ nyame din busa deɛ nti obi bɛbrɛ wɔ ne ba ho bɛbrɛ saa ne ba brɛ wɔ wiase na de wɔnam mu no busa nyame question saa sɛ brɛ mu deɛ ɔnkasa ɛne ɛsɛ afoforɔ nso ɛbɔ akora ne din ɛne ɛsɛ ɔmo so ɛka nsɛm saa da ne anim de na wiase si bie ewiam si bie sɛ na ahohom nyinaa sɔre etie no ɔma gyegye saa de ne ahwɛ obi a akomam ɛne de obi ɛka de ɔka ne nipa ani ne de ɔka ne kokoa mu no ɛte sɛ ento ɔmbɛdi the results na ɛbɛba ha nkyɛ the results will come Some mo ya okay with updates na mdi free Afghanistan eba no enti eno kra dem mo mpam ba bi ntina mo ye interested in Afghanistan case ni mu no munya mo ho abotre kra hu o saa honhom wo wiase saa tumi wo wiase ai kata ne ma so wura ba bi saa wow that day no Dani Druyan, Busa said, Ghana ha. I said, at the South Afghanistan, no, sir. May see any answer get what? I'm saying to Sabe, baby, or Casaya, and Yana still. I saw we are costing Mammy Penny, so I dear Ben and Nessa, we are Mammy Penny, no, sir. Mammy Penny, any more, dear, do all to me. Casman, come on, Yana, some get what? Sir. Say so man them cause nyama akọ so no asa ohu ni say no se dabi anu de nka ba ko no nka asem o ya aka ne so because secretary bi wo ho a yes o mo person nti wa anya na wa anya mfiri ne so a ebeka ne so titakashi pa be say man force nti Sintina oh there be yes omo hu abeg sa na basa na kasa na wofom se ye kirekirom se oh nya boni mu a bia say opanyin na de nam ne so no so hwese na we de e be da ne akwa ani mu ya ne akwa ani mu edi
Tiesi panyini ba ko busa se enti se bebrebe no a na omo ye ni nyina na omo nim so omo wi a ade bi ahoɔden gyina ayi yes maame ba ko na aba no ye ne dia na agyina ne so na omo nim na omo wi a hu sa abepem abegyina ne so no na afa de na omo so omo di kan akora atwra se nka omo kopa che wo bebri na ase okay ya ba try ahwe tattoo stores Mrs. Oh, okay. Enti mo de yɛse sɛ ɛhɔ so no ayɛ sɛ yɛte Ghana ha ya na asɛm aba na obi a na adwene so ɔhu sɛ de ya na esiti wɔ Ghana ha yɛse hɔ so saa na yɛse nkɔfoɔ bu ɔmo hu bibia na kyɛ sɛ na ɔmo nim sɛ adeɛ no kora ɛkɔ indirectly ɛkɔ ma ɔmo ozu no ɛni mu deɛ nipa timi yɛ nti na yɛse ɔmo wu kora am sɛ ɛhɔ so saa na te am sɛ mi no kasa phone so yɛ wọ́n say Afghanistan ọmọ ta ẹ sá wọ́n ní kàtàkàtà. Hey boy. Adiya. I'm say poor ne sa baby anyo. Hanso. Me? Hey, yes, cute Morgan. Yes, you're blocking oh, Bacho. Yes, see highlights and reactions. Moderator and Pacho, I'm so mistaken. Yes, Morgan. Yeah, I'm blocking my why. She can't say I'm not understanding anything. Hey. One day Afghanistan news na say. Hey, sir, bebrebe. Nyane nkofo bebrebe nyina ese. Asa be wie maame no, se ba ne dia no, ono ane so na awie. Be ni nyina awie, madam ni ho a. Enti, e wa Afghanistan o. Nyina asa be wie madam so. Adiya. Tattoo stars. Title sardine. One city. Title sardine. Yanom dia do. Ensoy. Sardine hun so danya asem ketwa o. Ore bani ba kuna wompam. Eti abusuafo de akoso no e wo Afghanistan te sie e koso den eti mo a mani di Afghanistan sam wachi ni nyina e abotre omusu se bibia hedanti ho esi se bibia nyahu and who can grab kwa pressure da yesu o so mo anya se enye adi papa na abusuafo sawati ase e wa Afghanistan efia he ho me dia bra o update na o fia he ho no ene ho nsam na de bebre e ma me enu so e de bebre
Baby na open or Afghanistan news. Yamra Ghana. Shelan wine. Shelan to pam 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 chan shiny. How's that for? That lumber. Ena owu ye. Na yebobo wiase nyina amane yesa that lumber ewu no. Afi pepepe. Hey. Ene sa abre pa mbeka ya ada na yeba amane na de cheye. A mfa nse nke ye ne sa abre. Na Ghana nyina ye deal. Hey, na sa abre no right to park at the first interview no. Sa abre no right to park that room by beka so wu na de chin. Sa de chin no ye the first interview no. Sa abre ya de assign the emsa no wa ye na namwiem. Namwiem say papa right to park first interview and no say. No nim baby I just say mama akosia say wana ha the first interview no. Auntie, what would you fish and of course I somebody there? I do not come on him pa. It's already a fish and idea and Obeka to make Kyle of any. And say no, say a chino. Emsa de chin air call and 4 days. Okay, visa. 3 days time obey interview and air call for 4 days time. Yeah, it's 1 year one year. Hey. Some it's bread and an answer ketwa. Charles Kojofusu, no be a su. Be Kaipa that room by woo yan and the feel his the go her from her. Ben Macate, so don't many para hold that for moon su 1 and 9. Sapa Panami who know are semi. Now I Adam Fuana go Sabrin can Yahoo is on at that for Spokai. That room by woo yan and if he's the one feel or Baba man ever fraud. Ben maybe or soon in a hot to from me. Man, ni para ho pa. E o ha na esi tim se no ye hwan no ye busuani ko ye ase ntene ye o si kosuma ni para ho ye no. Ye nim de o ye wa asem ni mu. Ana me nkwa na me kai. Nyina mo nkai. Mo nkai da drum ba wu fufuro. Yi ni ye de camera to fie wa be ma bi gate na no ko su ni humurumuru fo ma ni para ho bebrebe. Aha. Obi say betumi and driver and the security. Okay. Because so far nsemi mu. Obi so say na around there. Wow. Ye sha dan hu ne. Koda bia mbusa we nbusu ne one ne hwan. Se sie wa asem ni because se sie asem ni individuals bi agidi nti one ne hwan. Yem so hwa wa mem bi. Wa mem bi. Obi say queen please pick us. And there be momfa call na me befa. Aha, call ni befa ho no. Mu begina so a TikTok no mpeke mu ansem akese amoka no. Nyansem ketwa. Enti na mpese be peke ha de call no. Wo ye yi kakra bi a meka ato. Aha. Enti encha me de phone lines ni beba na wonso watumi abekire wadwene. Me be ma wa ha obekasa kakra na ansa no. Na me de mama akosua Serwaa. Aha, on say nei. Yadofo a moyi do akire maame no. Enura maame no ade oba abontene be hweye no ebe ye okwa asori dem koda nyame ase ne ehu kakra no uhu maame na otum se we kunani ba ni kuna wu uhu maame na otum se ni kuna wu enura uhu mama akosua se otum se ni kuna wu amena di afe maame ne wa rehuo mu aw oba papa ni oba papa akosua Serwaa kire se maame we die so bad oh na mi shira wate maame oba hu brasiefo monyamfo mama akosua Serwaa me se wo that rumba ni remfi da enti no kan wo se wiase nyina so remfi da efri se ade a wo ma that rumba hu ye ebra wote ase no enya asem keto no that rumba hu ye se honhom wo ba bia wama na hu sawo yo ba papa unya ba fam na sha wunsam pray ade ubi bia udi nyame ni abotre ne mbra na eye nyame nhira mama sasami ba ye ne se de ho abufuo si ya Ghana fo bi ni nipa binom na ye so de kitikiti be sha wonsa na wonso de mbra bia sha wonsa kire ne adin bia
bia nke enyina ha o nye ne se nkofo nya omasum bi obi ama wrekura ntiye nyame nhyira mo wate woni mama brempoma ne abusua ne nyame nhyira mo Yehowa won nhyira mo mama akosua dem se da rumba wuye ana wam ye hunu se da rumba de ne wo ka kire nyina no se sa na wote ampa ko ye ne animo na de da rumba aka kire woni nwum wam ye hu se wantwa ntro ba akokora Oba bi de oba papa ni oba nyansafo ni oba ahobrasiefo ni oba ne honhom pagya be ma de ne sunsum ta be ma achi that lumba so wo kwa sa ade na na da wo so na bi da ne so no wo de kan ne de ho mo pagya aye no o de ne de na mma ye di watam nyina na wo ye kese ye di watam nyina na nipa pagya wo ye di watam nyina na mmonyam ba odi ho Uada Bibia Umida Atia donko Mama sewa Ensukitwa ne foka techia Mitu madonko Mama madonko Mitu madonko Misi asam kra Oba Ebe kan oba kwa kupon be kan Osi first na no osa no. Ohwe woni that room bada na mudie. That room bada tena aka ma no obo udin. Oni na ntika kra na sewa. Fresewa so mu ye okay a. Chese. Adi woti ka ma wotie ni nwum nyina udin fa. No ohwe kwan a na afa subu. Ubu ku na okru subu. Pa. Oba ne se da bia na ne mpa ebo nyina ne se. Misunyame muwa me na minya oba bi ti se me maame na omuntumi nya se de one me papa ye enya nipa nyina o enipa bebre anyina behu om maame no papa abrabo a ompese obebo bida enipa bebre be abehu om maame no papa abrabo a ompese obekura kasa me maame kura ompese ma ware yese me maame because obehu me maame anware aware papa bia ye me ma ne maame afasu yi obe na ne kwado ne maame aware ese bisa anto no obi beto ne papa yi ene be oba we kina no oja akware we bebre be de no akasa me pese ma ware ese papa enso mama akosua Serwaa odo na wo nda drumba ntemti no oba no ne waka hintasem o sha nyina na ne kon do se de musi ye mo ade no na die ne be free bayirem ebete bayira homem die ne free suro bete bayira homem Sembe ba debi o. Asem ebeba debi. Wow. Ye wuye bia o mehwe o. Ye wuye bia nipa ben wo hwe. Onipa bia ni ho amfumso ni ne ho. Nenso ye wuye bia wo mehwe. Nipa no mo nam obi ehwe. Wo china busa ho se. Obi betumi atena se no waka se me maame suban de me bompa ese me nya oba te se me maame. Me bompa ese me nya be ma te se me papa. Nipa se ne betumi aka bi. Wow. Wow. Ama akosua. Enne wiase nyina kai opanyi Charles Kodwofusu no. Se de da drumba wa nyina ba bia nyen monyam nko amfa da. Na ne monyam bia da bia obo odi bata ho. Se de be wiase nyina ba hunu se wonne. Mama enne wo na wote ase. Ya papa Charles Kodwofusu de nyame mfa ne kransie ye. Na mama akosua de okuru ka kire o ye timu biem wo ha. Wiase wura mfiri wo da. Besi ayire sebo. Apai sede nara ewiase ewura mfiri wo da na obeya wiase nyina nsroma kese kyerese wo brand ne beya kese asinsei afei na nyame esi a wugina hai maame atisa de afei na ya baba wa wo na mutati so enkwani ahode nyame de be ma na di wanim ye bebre bi na me ka kire wo eye bebre na di wanim na nyame be ma wadi wo nkwa na me na wadi ubre so aba oba papa bi akosua Serwaa mama entena se ma ren ho da nyame wo senti a aba ne saa enye bre we mu ne yedi be hyehye dum ni adan abeka se na wo ye se na ye se na we ye se na anye se enye bre we tonya hwe
eye suban pa no ntete papa ya de ma awo ne usuban papa no wakoma pa na de kwa waware ma me wonya ahwe wai wonya boni bia wonya obi abone de besi bia no eye wo de wonya bone enchiri ma ne wa de sua bia betumi asua firi mu na wo ade wanya bone firi sa wamfa bone na ye wamfa adwen bone na ye wo de adwen papa na ye bibia na nipa ne so de na wo pese wo nsaka firi ne mu na bra wo bra wo ne ho no eba mu no eba mu so saa ma wo eba mu saa ma wo mpa ebo no kokko mu mpa ebo ene wo sika no wa ho odin ne wo dɔ a na ade tada drum ba echi no de na wo hwɛ sɛ ento na bra bɔ no na wo bɛpagya no eno anso na nyame yɛyɛ enti wa mra ngu wo mra ngu ibe no wa bra gu wo mra ngu yo afen wonu monyam hyɛkɛse ebe pie ewo wiase nyinaa esa nsa nyame yɛyɛ wiase nyinaa han monyamfo baako pɛ no ɛwɔ sɛ ofa wem na wonu monyam ne yɛ kɛse ɛwɔ sɛ ofa wem na wo bɛyɛ wiase nyinaa nsoroma kɛse enti de wonam mu bia is to enrich your testimony no body bia mai mami ya tu national anthem na ma enra bese no mienu mama akosi ase wa papa bi dan lumba dofo ba ko pedofo papa bi enna kokrochi mie me den minya dajia dwendwe ma brabo mama akosi ase wa that bit baby di nra wo fra no boni di na wo bom paye wo kokwa mu no enwuwe ya na no otso minya dajia dwendwe ma brabo ada kosi ase wa emuse ma wasingumia na di tunyum yo monko sheso biba weja na ni je ni bibia eguo sanya na ni sikune maho edi sawa yodo udontio nyamishra au no ba ben na beye ukura lumbe da wase na finhia na yi se ni kru be ya man sign dia Debia no de dan crofo my so I want him pafofro so the way my feel it is sadi anchemia matonyo ya anchroda obeje ni hu edinia mami sewa broni e sadi anchemia oba konofo Antonio mi anchroda odo beji medinia se miriasio nyina enne ene makumem nyina enne o se we mi dawa eti sadi anchemia Antonio mi anchroda obeji ni hu edinia Mamsewa Obabro ni sadi anchimia Antonio mi anchroda ni dobro ni obasewa papa bi Ada beji medinia Se miriasio nyina enne ene makumem nyina enne osawe mitawa Asonya mi ni nsani obo mi pepe oba dia na wanya mi eni ajuma meye pepe ore mi so na obo mi so ba ma mi o pepe edi se wa yodo udantio onya mi shirao mirawo ba mi kwanu mo nyam shankwani asonya mi ni nsani obo mi pepe Eni ajuma meya pepe Oremi suna bo mi suba ma mi o pepe Idi sawa yodo Udontio onya mi shrao Mama iti sadi anchemia ukunu wadi nkra oka ni nyina achra o Manto nyum ya achra da
Ah, obeji ni hu edinia. Mam se wa hu fe. Obi ba se we sadi anchimia. Antonio mi anchroda. Ada beji medinia. Tell me yes, yo, Nina, and no, and Nima Kumamina, and no. Oh, so me oh, Mama, Yamishra, what's it? Yo, Kruka, Ebia, Mini, nay, no crack. The witch there, no kind. What can't we are singing? I and you, Yabeka, was we are Bequaria. Dear one, ye. Dear no cry, Yama, but so munyam. Chese, why yet you be ye bida? You dear to you in a chesia. No crony ho. Mama, the Ekosubia is to enrich your testimony. Oba fefe, Yamin Shra, what say? Me bomb pie de bia se. Oba papa wakuma pase. Adekodia wuyi ye pa chire that rumba. Ah, bebrebe nyina chi that rumba ntumi nti hu jai. Na mutumi ware kwa awie ye no. Mama, wo secret bi. E wo se mesua. Ka chiro sa asem si emu adesua bia wo ye besua. Nanso wo de course bi si wani so a, head the right side no, na fa kasa. Eno na twi victory brenipa. The other side bia behwe bia no ye desua de. Ye mfa no nto ya no mfa attention ko. Betumi asua mu ade. Na de ewu ma ye papa no. E ho ne mfa adwene ko. That room baby bia mu amfa mama akosua se wansie da. Wanfa na ntete da. Owi o sinyi sa me mfa ne ntete nko a o. Me de ne bo nwumo ka mi abeka akosua sewa. O ka mi abeka akosua sewa. Hey. Asamuni. Wow. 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 Ah. Mama, you are blessed. Winshira no. Chese. It's beyond measure. Winshira no. Ha. Winshira no. Ano day. Nyami shira wate. Nyami shira wankasa. Hey. Adumba kan. Papa kodwofosu. E kai wo. Wa na wo ye wo de ato ho. Ye bodi bia na akoka akosi asewa. Saa na no pe no. Saa na wo ye no. Nyame nhira wo. Ba bia wo bia nyame fa akra nsie ye. Opanyini kodwofosu. Nyame fa wo kra ensie ye. Na de oyire akosi asewa. Ni kokua mu pa ebo bia wabọ. De wo hwehwe bia. Eni sa wo ta na chi. Abusuafo. Nyame aye mama akosi asewa akese. Na wote niema ase na wabeti ase. Wote niema ase a wohunu we se yenkuguo da. Wohunu ni se yenkuguo da. Hey. Na nyumba akọ se ebi muso wa akoso ase wa nse wa ye na duro se de. Asibi muso wa ye na duro. Enso nya duro. Nyina ya odonko a. Ebi msi oso de aduro na ya mi. Nya duro ya odonko a. Manshyia santi asia kwa ya mo. Ejamwe. Andi anti asia bewu. That rumba de no do Manshyia o. Chro to ho. Chro to ho. That rumba no do mama Serwaa papa. They said the kind of love no wo mama Serwaa no. Just say you can't explain no. Indescribable. Can't explain. Adoni. Ay. Ani abenya mama akosia. Na that rumba doni papa no so dono. Amutumi tsina bro over 40 years. Bobrabom. Sa. Wow. Mama akosia de. Misi me be school. Secret na na hye ho no aba ma na ntiduru hapen no abodi.
me koya nyumoduru ha na wode udi asesan ya udi ti ni nyina na wotro free fie ko studio so okoya ama nko a ana oduru ha na asesan kire se de kwa kupon be kan yenya nokre osine ne papa de otena aka mu a onu ne ko ba bia de mi se na obo na yiridi se na obo na yiridi tina maami se wa ho ani brei mi ama hu se maami asa nipa ni bre no na mi na me menda drumba ntumi beto so me honhum timi ti ade ase mi hu se ase maami na sa ne hu na ani bre na kwa kupon aka ase oda drumba ne kasa wa ntu bi akosi ase wa drumba ne kasa wa ntu bi akosi ase wa yo tu se o wie ko sa de bo nyumo daddy lumba wow ohun se ni pakora ni bire na ire na mpa afa ni mate ase ni bire na ya ni bire na ya ni bire ni bire na ya ni bire na ya ni bire wa wari wa nya na ya ni bire na wari paso ya ni bire sewe ye mi de wa wari wa nya na ya ni bire na wari paso ya ni bire kwa kupon wo ye Kristo ni ampa asema be kan se sisi so wow mama akosia sewa ya watu wo ye too much nyamisha mama ye do papa wadofo secret adofo a wo mu hihye tokrom ebi tito mo offices ebi ye mpanyimfo ebi o mo kwa adwuma mo tai dom be ma tifi wo mo tai dom be ma tifi be and wo mo de tito offices ahodo na ebi nso gire na hill so me say wo secret admirers no mo do papa share people admire you from afar bibinti me na me ka kiro eda bi dura be ho anije bi e besi Ghana ha ne prekope bo se nkofo bi ani age no de card nam krom pin wo mu nyina ayo secret ayi o wo mu admire you from afar bon pie mouse share me say da ubi bia be ko be ti se first time a Ghana fo age World Cup me so do be hu Eradi Nyankopon ofo hyeda mu hu pie ma wa niema bi o mo tai ni bibi nti obi a ehwe ade no me seda no but se Ghana nipa de ka nam krom pa mani nyina asesa wow I can't wait Eradi anya kese a enmonyam so ntimi nya kese saa o onyame so ahyehyɛ ne kese enti wo sa ya kese na tumi ya kese yenhu bi da so obi asem bi wo baabi na asem ato no na ena yese wakokɔ bibibi ati na wias Ghana nyina nipa ye dede nipa betiasi abontena ye dede ebe shokew hwe the whole world Ghana fo atiasi abontena baabi a ko fo atiasi agi se woni mguase no ya kese de nipa adwen om se ya ni mguase no isa ya kese ansa na sa monyam ne ba muda nim de ekɔ na mu ma niema bi etete mu hwe yes mama akoso asa wa mu nyam hye na nyame de brere se enketo mu enya nketo mu o eya akasiem mu behunu choto obekasa me kan saada no won se ni perfect from offices na bi tuka pa na we nam kwamu ye dede te se de Ghana akɔ World Cup no madi nkunim oh na wa sorry na wa kuro no Dida che oh we na wa sorry and na wa kuro no mira dida oh we na wa sorry na wa kuro no dida di ye de Nyankopon ne de woboa wo ongu ni pani masi ongu ni pani masi bibia be fine amin kan fo sanji electric out papa amfama wo san kunim die ne ntimi ntwan eto wo se amim se mto na esimi nkam obahu de Ghana wo busa se tina nkofo we nyina tai ni payati
mu nyina nim no kora saa na abebusa na obi aka hwe ebi mu na bi fasting secretly kwade enu omo da bibia so ne ho ebesi abo maba abontan be kasa da nanso ebi mu fasting nyina e de time am yachi omo ma abontan me kasa da ebi na mu mema kantin ka mema ni ntina wam kasa mema ni ntina wam mema nyansafo adwene madwenwe mafo ni mu ma monyamfo a ye nnwuma ahodo bebrebi kasifo bi hwe nya sangna to pa akwatanchafo bi a o kwatanchafo bi a sangna to pa fo a bi de titiri edani bedure nyina ebehu na wonim sa de ya na ehye nipa nkran ne se nyame adi hwamoda ena nka ebepe ye ba bia teno na mpacho oni hwamoda onya bida enye na akwan nya ona na wantwan na ninkunim dia ni so duru ho a ensesa hwe o ensai hwe eye permanent odi ba na beste nyese bia nyame akasa nti me unya hwe ma ne nyeye because wa kasa nkunim dia ba ma side bi no na no me nso dia fata no no so je enti endi asem bia baba wiase otum se ntumi nso obu da ekwa ha na ekwa solution ne wo nyame nsam na echa de baba at the right time omo kasa final enya ni pasam o nipa de se e try bi yentena se ti e try who try wa fam de yentena se ye fam de na nature ni nyame be kasa at the right time na ye final o sa bra de ekoma no wodi nkunman monyam nyina aba ne ho de ankwa ama no nso no enyi sa ankwa ama na ato kwa bra ni musuo bi aba musuo amuna kwa wa adwene kwa beba so kasa menti ase o nti ase o kaka kire no sa na nyame e de ne tie ani nature de ne tie heba obi ani se na ba ma anu afa obi ekoma anu afa wa ankwa ama wo anu mpo akoka se me mfa ni sa na wo ni ba bia ogina o de mbehu kasa bia nyame de we a me asem we me